Arefosa wo hwe ahayi so ayedru ya na yese nana Amankwa Otoo AMPONSEM otoso mienu KOKOFU ABOASO HENE KOKOFU ABOASO HENE nana Amankwa Otoo AMPONSEM a otoso mienu wono nso ena eneyi wo beyi na wababeboa ne nua nana edujima odi kanye na afeye abrewa nana bebi otoso mienu Omanhemaa ewo Bosomtwe Asamang no wono mahwe na yapene kurabie sami so hwa na wono nso ekọ ekura ho a yede abrewa ato na yesisi fefefe no na wono nso akwa akotwene ni echi kakra na wakwa akotwene ekoso nana Amankwa Otoo AMPONSEM wono ni Arefo de adru no ene enyan monhye abrafo we ye emam panyimfo ebre di kan ni amiankasa busuapani usuadu mu meni kutwa wisi amenu menu santemi medi ahu bienu no minim sa abrafo de wono eye emema nko a we ye hu bi abra nana Amankwa Otoo AMPONSEM otoso mienu wo ba nana abebi otoso mienu Omanhemaa wadane ato eye Bosomtwe Asamang na yi na se no no ene ye hu bi monhye emma pa we so hwe wo ma emma mpanyimfo ena wono twese kan no ewo mu a ye bidi ayi nimtum ewo hono mu a abrafo ma we eye epedi kan asante wa mamre na asante ewo abakwasem a chese eni enyan yipa ebere semu no nyansapo ye be hye bobo ye betena se ne ya bomodena bonkomo ne ebisem eho mpanyinsem abrafo ye wo maawum na eba no nso wono dwumadi nche se mema na na se ene no nso etie nana Amankwa Otoo AMPONSEM a otoso mienu ena wode asa ede agina mu
abrafo ni bi eni afi apema hankro adua 9 miensa ahemfie no eno no semo abrafo we eye bema na oba no so wabegina ne nchen wo no se de na bema ni ya wotu wram we oba pen mu pa enso bo mu ahoden a wodi hwiri de tweseka no edi ewuramu ewo hono no enya sem ketwa kra enya sem ketwa eni kan yi papa ene ya beku ni so ade papa na mo menhwe asane students ense no so ehu hia Sabride nenine wodi akire mu a efiewa na tese nana Amankwa Otoo Amponsen motoso mienu a wono eye KOKOFU ABOASO HENE wodi nani akire mu ahoko e wono ne hu se abrafo na dikai akwa akogina ahemfie no ano a na wono ya amamre twese edi wu mu atwese edi ewu mu a obai wasabebi abrafo kra bapa ne sibire dikai ni ame asante mantema edi nani hu oba oye obrafo enya ketisia enya babawa ena enya abofra we die oba panini pa ohwe ma amenya nimfie menzo na menka obetimi atwam aduesi ekọ aduoso ena oye obrani ya wodi ne dwumeti ya akodopa nanam na ato santra omowremu ewo Bosomtwe Asamang ahemfia wono echiachi nanam ewo ekoyi enya asempetwa kra ewo ma tese enen no yehu ye ni so ade NYANSAPO yenam ne se yenu abeye bredi kan ya mene ma boafo nyina ene yehu abrafo a wono eye ma pa yemfa ye ninhu ye kra na yehu be se ebenu ekobasa wo mo ha no a wono so eye abrafo a wono eye ma omu edi edwumedi eho we eye amamre ne amane yese na na kwa akura se mohu se ye hu se pan bi esi wonom hwase amo akoku egumu se wo hwa ahanom no na ye de abrewa ato a esiesie ni fefefe anya asempto a aye ne se de sebie koto wura kwaye mpepepe eno ne hu ye wo banche bode abe ankasa etwabre ni bi na ye de ayo a eni keyi ewa hanom a ubenya na menya anka wo ha de wani kutwawisi a hwimi no santemo no onso do ani ebehwe bi ebekoso aya ne yete se bibi koso wo bebi sa ye momoden aye ntwimpin na ye nkohwe sanse ni nyina no eye adesua ye di esua bibi nanso wantimi amedi NYANSAPO ya bomoden eno mfonyini nyina na ye twa ye chichi mu ede ema wa wo hwe no enei nana Amankwa Otoo Amponsen otimi se mrantie sem no ewo mu pa amodin asana wodi no nyasa ketwa kra wo hini mama yada ne pa
yada no papa nanti semi wo ahodi wo ene ade na sana nkasa style wo akese odi ase yie pa ono so chese na ni abre to hwe na bo tire na ye wa haban mono na ye wo kojan so ebubu mu a ni nyina akere enibre aba wo beboa amano akoso o sade enso kwabra ne na ayere ne tare eno eka hu akese ye nhwe ema wo hene nko ansasa manyi sanze bibi atimiti esi ewo ehono sa wo hwa na kwaman ehne na nana Amankwa Otoo Amponsen Ababio mu a wache ano ne ade a oguso a wo chiachia ayemfa wonno ewo hono no enya asambuto akora we no so ye KOKOFU anase Bosomtwe Asamang HENE na edugema wonno otoso minu a wakwa akochia no ewo hono na afi no abedu wodo e de abedu. Yeah, arefo na chesa ha ane yedimu ebesi na ya sorosa comedy ene ebuja panyi owusu ebi NYANSAPO like na share na subscribe for my energy wajenche dedi yebesia adenti ne bube ne brebe nse sie bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro